Ebra Asantefo ne domanfo kunye edi wo musunkunim no. Ema asomdwe kakra ba Osei Tutu ahene anim. Asantefo ne ti wo mo ba bi kom adwene wo mo ho no. Ena wo mpanimfo edi won so mekyire Denkyira. Ohene asabre no owo ho mekyire Ntim Gyakari. Eso mama okobusa Osei Tutu se edi enti na me na mehwam so na ne doma ekoko no ani ka mebo mamane. De toso mienu mate semonya akonwa bi a eyesika kokko. E wo se wote ase me na me mu pani enu nti wo de bra mi. Afensu nipa na osoma wo mo no. Omukuta ya wa kese omunhye ne gold ma emfamre no. Enu mpodi na enha wo mo. Efrise sabre ne na gold enhonya din. Na de odi ka ho a ema ntokwa ne ba ye ne se. Ahimfo ewa asantema mu nyina no. Obi ade ne ire ba ko a odo no ebeka ho. Ansa na metoa ehoso no. Afibia no asantefo na ahimfo no ede omo ire no Denkyira ekosom. Omutumi di bosomi ba ko anase bosomi mienu. Mekyire 1 month anase 2 months. Omo de omo ho kokyire omanhene. Mekyire Denkyirahene. Abakosem kyire yense bebre na beba no na won ho adane anase omafanyinsen. Mekyire pregnant. Na asantefo na complaini anenso na enkusiaga. Enu nti na ha asantefo ni yie. Afibia no nso omo de nam ebiti se empunam. Omo de inyina. Mekyire eja. Ene ne mapia ka ho ede koma Denkyirahene. A form of tax ya na omutu ama Denkyirahene. Nemrante ani mabaawa na omo de ne ma ne beko no. Omo duru ho ayema omo sekan ma omo siesie Denkyira kronim. Enu nti baabi a afu bia no na omo dodo ho ansa na omo asaba won achi. Ene ma no nso de yenim de beto omo. Sebi na omo ne omo deda. Na asantefo na complaini a ehye wo mu. Enu nti no omo peda bi a omo de betu ya Denkyirafo ne soka. Efrise na yakayaka de a ode ya asantefo no na ontimi biu. Enu nti no omo peda bi a ebesi a omo betimi atu ya Denkyirafo ne soka. Ama omenye omo fa ahodie. Ena papa ide no ho baaye. Sabre ne dwabe hene na ne bufu kese pa. Ono no otumi kasaye ema wona a waka nyina no ebedi nachi. Eka se ono ne yiri brebre de onko Denkyira mamuda. Ena Osei Tutu nso ka se ene ono nso yiri amane enko. Eno mu ni nya akasa brebre ama amane ama. Enum na asantefo no etwitwa nkrofo na Ntim Gyakari asoma won no aso. Se omo mfa nkokyere omo hene no. Ebio nso ya wana ode koye na ode koji agudie anase sika kokko no. Omo hye na bo ma ede ma omo. Enu nti na wo se akunsie anase wo. Enu nti akunim na asantefo no edi Denkyirafo no so enkunim. Abakosem kyere se papa bia ne dindi twenebo akodua. On edi niti eyi akyerema ema asanteman.